Abusuafo bi ma kɔ aba. Opemso radio, Opemso TV ni. Yaba anan aba bedru the former president of the Republic of Ghana. Yem Papa John Agyekum Kufuor and the Gentle Giant. Yɛn nyinaa yɛnim 25th anniversary a yɛnwura Otumfoɔ Osei Tutu the second ɔfa abanwa no yɛdi ɛho afei dida. Na yɛn nyinaa yɛnim yɛma mpanyini dada John Agyekum Kufuor ne mmerɛ so no na Otumfoɔ nso ɛte adwa so. Ɛna yɛaba ne nkyɛn ɛne no ba abɛtwetwe nkɔmmɔ ɛfa anniversary ho. Yɛma mu nyinaa akɔ aba. Papa, yɛmo akɔ aba nso. Ɛdi also medase. Medase. Ɛne atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nso da wase. Sɛ wɔnya mmerɛdi ama yɛn. Medase. Na mɛka sɛ Papa Kufuor deɛ yɛwo wɔ manhyia, wogyina wɔ manhyia. Yɛbɛbisa sɛ sɛn na wonim Otumfoɔ Osei Tutu? Sɛn na wonim no fa? O question di mu edu. Sabe mpanyinfoɔ sɛ yɛwɔ ɔhene no na mpanyinfoɔ ne yɛtete hɔ. Yɛwɔ ne ɔhene. Nti sabe yɛnkyerɛ ntumi nkyerɛ na naase. Na menim no firi bɛka sɛ ne nkwadabere mu. Ɛna wɔn nyinaa soso na yɛne nenam no ho. Sɛnɛ okukuru ne bra, sɛnɛ ɔde kɔ na burokyire, sɛnɛ sabio, ɔne nipa ɛfra ɛnanteɛ. Nti maka da sɛ mehunu sabi ne nyini mu no na nneɛma bi hɔ a ɔyɛ a kane na mehwɛ aba nanan ɔde ne mu saa na ɔde bɛfra abanwa no nti hɔ saa mmerɛ no afei mu saa sɛ ntira sɛne mɛka yɛwɔ ne hene nti ne ɔfefa ne adeɛ no nyinaa na ne nneɛma no wohwɛ a ne kɔ anim kyɛn ne tipɛnsofoɔ sɛneɛ ne ɔmu si yɛ nneɛma na ɔde bɛdi hene no nti menim na yi paa sɛde nso firi fikɛseɛ mu menim na berewa na kora menim wɔ mu nyinaa ɛnyɛ nkyɛn kora. Mekae sɛ free January 2001 ɛde ba na yɛnim sɛ that time Ghana yɛnyɛ mpanyin foforɔ na ɛyɛ yɛma mpanyin John Agyekum Kufuor. Saa berɛ no mu sɛ mɛka sɛ na yɛnwura Osei Tutu the second Otumfoɔ na ɔfa abanwa no fa nsɛ mfie baako kɔ mfie mmienu mu ano no. Sɛdeɛ na ɔkan a wohu no mu nyinaa mu nyini ba. Na wobɛyɛ Sabi. Ɔno deɛ sɛ make me go back one time. Mpanimfoɔ hɔ ne ɛwɔ hene. Ɛne ɛwɔ hene. Na bɛmfie du mmienu ana bi dam ne ntam. Ɛda ntam. Ɛne panyin de panyini. That's what ɔhene so de ɔhene. Woyɛ president ɔno nso ɛyɛ Asanteman wura. Wo ne ntam no relationship no na ɛte sɛn? Bro so koraa na yɛ ɔforo abanwa no saa time na meyɛ campaign dendendenden ɔnam sɛ ɔdi adeɛ 1999 me 2000 end no December ne ɛto aba meyɛ 7 2000 na kyerɛ sɛ 1 or 2 nyɛ politics no nyɛ party politics na kwan biara na ɛsɛ ɔfa so boa me bi ɔboa me na mede bɛnya bɛdi president medi president nso ɔntoto mase da ɔboa me kwan nyina mu nsɛm akɛseɛ paa mmienu a ɛwɔ so maban na ka Ghana man paa ne nyinaa nana ɔgyina pirim gyina makyi na ɛdi kan yɛ Dagomba nsɛm baeɛ yɛ ana nsɛm asi ɛndi no wɔ so me bia
nti metutu mani no meyɛ commission of inquiry Buwaku commission sɛ Camera judge for ne adeɛ nyinaa commission yɛnhwehwɛ mu ne yɛhu sɛm asie ɛkɔ so no mehwɛ na wɔn yɛ adwuma no sɛdeɛ fata nanso so na dabɔnfoɔ no wɔn bɔnyo na esi mtum sɛ adeɛ no akɔyɛ sɛbe nkonnwasɛm a tetesɛm na kakra menim so na asante ne dabɔnfoɔ no wotie mu a Bruni said related back into history. Afei minim sɛ Mampresi force so ɛne Dabɔnfoɔ kwɛsɛ anuanom ɛne Gonja force so wɔn ne Dabɔnfoɔ na tisrem mfo akɛseɛ paa na ɔgana binom. Nti mesrɛ sɛ ne kosrem ɔ mekɔhwehwɛ Mampresi hene manhwehwɛ Gonja hene na nka masrɛ mu sɛ mumfa sɛbe abakɔsɛm ne tete sɛ mumfam na yɛnhwɛ sɛ bitumi asiesie Dabɔ a na mekɔɛ no nemu sɛ na yiri a ɔyɛ Mampresi hene no saa time na wɔni 90 koraa na neaka so na kɔkora posoposo meba duro Gonja ɛhɔ hene so saa tutuma nyinaa nam sɛ ɛnea menuru Kumasi pɛrɛkwan nta mekɔɛ Nana Aberanteɛ but Sante hene bibi ato akoma sɛ adaroma asoma abatɔ yɛndi makɔsrɛ nananom a wɔsrɛ mu na mewɔ mu nkɔkora na Asante no Dabɔn so deɛ firi tete no am sɛ abusua bɔ bi wɛntɛ nti nka mɛsrɛ sɛ ɔbɛka ho na mo ahwɛ sɛ mbɛtumi amafa ne fa no ayɛ asoma si wɔn ntam wɔ yɛn di no adoɔ ɛde to nananom ampɔpɔ ne ti Islam sani ɔmɛyɛ chairman nkɔkora no so na ɔmo hwɛ sɛ ɔmbɛtumi asiesie Dabɔ ama me na naso mu ɔso mu no sɛ difference aba mu one year first year na wɔtumi ne nananom nkɔkora yi ahyehyɛ ama obi sɛ road map Dabɔnfoɔ ma prince ma road map bɛto na sɛ ne bɛ asɛm nka yɛbɛka ama no asie no ayɛ sɛ ne na asan yɛ basa ɛne na mu a nkɔkora no mmienu deɛ sɛbe ɔmo nkɔ ɔmo nsɛm ankyerɛ ma asɛm agbɛka nana nko a ɔkutamu ma me kora me free power 17 years ansa na Dabɔ asɛm no bɛtwa papa na sɛ tu ɔyɛ boa me ɛne mabae no baako yɛ ma Ghana akyerɛ so yɛkɔhe pik yɛbae no anasɛ de sikasɛm Ghanafoɔ bɔ mpae sɛ amanfoɔ bɛkae na nyɛ korakoro mmoa biara Ghana ma yɛpɛ yɛkɔ abrama no ne a yɛnya mmoa no nam sɛ ɛka na aba ne ofiri a yɛne yɛdeɛ bae wɔsomato hɔ ne adeɛ no nti obi anhwɛ Ghana kora mpire ɛne nam so ma yɛne IMF foɔ kɔhyia yɛ wɔn mo de nhyehyɛ bi bɛto maba so na yɛn ho adwuma abɛmfie mmienu a yɛ adwuma no yie ma afei nanka yɛtenka sɛ yɛbɛfiri saa ahokyekyerɛ denden last minute a IMF foɔ kɔhyia ma yɛ sɛ ampamo apaase no yɛho ne yɛn na afei yɛnya report sɛ dabra biribi akɔ so wɔ Ministry of Finance na nam sɛ adeɛ no nti meeting mu kɔɛ no koraa Ghana di na agenda de kɔɛ yi Ghana di na firi na berɛ mfie mmienu kɔmiɛnsa na ahokyere nso adɔkoro yɛn maho ne ɛyɛ o saa mmerɛ no a na ɔtumfoɔ so ɔkɔ America kasa ne mu World Bank panyina na ɔto hɔ yɛfrɛ no Wolfense na ɔne nana yɛ namfoɔ ansa koraa meme bapo na ɔne nana ato nsa afrɛ nana nti nana bɛkra me wɔ kasa ɔne sɛbe ne aberempɔmfoɔ de ɔmu tu kwan sɛ ɔkɔ ɛda no ase asrɛ Nyame ama sɛ Nyame mfa nkɔ but ɔtu ne nan na asɛm yɛde report brɛ m sɛ sɛ dɛn na nana dwabɛn nka ɔka ho na ɔne nana kɔ but bɛɛ nansa asɛ ne nan
me wakasa na Dwabin aba me hu nam na me kasa na otumfo na kwa no so bibi nti wakachire na afi no okotoa no basacha no nya report wa nam sina na tenas na me ka ma ne nyina sa dwuma ya yi Ghana bribe amani na ye hu ye yi Ghana free mu amanka ma ba na timi a hye ne ma na kwa ni nya report say IMF force dabre your budget bibi o mo hu mo nti o mai Ghana dina free agenda so meeting o mo kwa nko mbeka say Ghana pass dina nasa ne o kokoto otumfo a na damfo ko ne nche no bo offensive so katro otumfo no one country offensive na offensive oni IMF for no nkasa na mse IMF as not any World Bank nti offensive no World Bank oni IMF panyin no nkasa panyin na nko hwe IMF so time am ye no na nka me ne fine but panyin no otna IMF anche na German for be fa ne ko ye president wa Germany nti nipa foforo na abai mbafa na oni me ne nje oni ne ntem to se ba kono eno nti na ane wo offense nkasa na oni IMF panyin foforo I'm sorry the rato anabisi Spanish nkasa mama na ne ade amusi ahu ne budget me ho adwuma na me correct na wo mfa Ghana di nsan kwa agenda so na abre no yetwe ho ba bi ntwa wonim sana na Dwabin hin fi me office no wa nkwa America no kura okwae ne mom edan no an wa ntwe na nkodi ono okatiro tum okwa na phone otumfo asase mo abani me ho na otumfo afrem phone wafana umsana na asemo atu bra ya bre ya asese nke adu ba bi asese IMF for no sense sa Ghana apasi abaka chom se da budget no ya ye bibi wo mu na wo ma hunti wo mu ye na fi o ho anu ama me ni wo fence na kasa wo fence no me ne kasa am se owura ka tira IMF panyin no se bibi asesa me ye na ge correction ye be wo fence na ya nya ne sa na me sira wara ndi apa wo fence so ma me ni IMF nipa foforo rato no kasa ye yi anu afide rato no se ane nyamsme men ya no so be ne obetime ne de Ghana din san kwato agenda ane de nyai ho titi free hipikin wow na makabe se wo ho tumfo anam so na bisanya reconnection ya nti otumfo asem mo abo am de nyama no doso nti media me fanse nyame na ne we ene your cancer say no ne $500 million bia na fi ye no so nkonkon I know the 500 million there bush okay I know the million yeah no okay the $547 million na no do bebo asem fanya agriculture ne ade enu abi ne ade ye Accra and one will say George Bush Highway. And I'm sure that's a Bush do. But CK free it's a completion point in the back Ghana. A car near the Yakano. That time Ghana carried about $8 billion. But sir approval the knife earlier part. And don't quite say Ghana over $4 billion, no million, $4 billion. And yet, busy. Nanti, otumfo dia me. Nyame na de number 2. And I say, "O man Ghana ko do ba bi nyina so ne pompon so edu ne fam bebre wabo pa." Papa ye ni dia wa nchefa pa ofata. Nyame ahira no. Yenhwe asomdwe a o man Ghana e wo sese. Menim se enye bia kwa no 2000 election de na woni twam pefe. De ekobenkum ekoni fon de na ye wo ho de enye ho ende menim se woni twa 2004 woni twa 2008 woni twa empo 2012 kra na oni aba mu woni twa yen nyina yenim Ghana ba se to aba to da bia na tension ne ade muni motumfo ewo dwumadi bia wodi wo ba ye asomdwe na Ghana ewo yabato mu ne musansem na
near Cheney say, or better I bend your from. Sabi, was so attending and none one name. Not doing a quest of impany juniper. And I'm Sassuntin. Yes, and Tinku. And Sabi, or Boam man to Tuakoye. And that Ghana mam, the basis, the basin point of Bibiano. These are buying beer also, maybe beer, when it's a consult. Because Shanana, send you see who near. Then I'm saying to do a battle also. A battle be a yana shubamam. A prepare. Inti Nana, I battle. It means funny Nakasa. A man can be for never near the Nanwadu. Na electoral commission for grass with me to say. Monsignor, Anna, Manquay, someone for the BNC. I will be not Sunny Okaka. The Kai say, I'm such a 2012 and 2016. A batron, a drew by Binanka a time bar. I'm so tuned for none to me. My fee, funny funnel, accepted electoral commission. Results of the buy. So that's an anchor. I tell pa. So I had my power. I have batter, can see a mouth gun. So you heard your man Penny John at Jokunku for made a do a church at Savannah was secondary school free 1995 for Barbesi 2012. Now, mean, Nami video on 17 so they go to a bad leadership. A fear free moon, a busia free moon leadership there. Because you would to Munti leadership kakra. And it's a one so by a president. And then one more tune for so. How would describe when I say leadership and say, na hini in Penny Dino? What can I ask? I don't know, Massam cow bills my good. Some your hinny or you know, or hinny. Yeah, I turn and then what just right. Titian San and another chitty. One yes, I can son be. Nowadays, some ne mind, this soon. Now, the other none. What you to me, I say. Not your tears, and who said one, that's what you said, what they nipper. Obinia to me, and not the shelly puzzle. Sini Panya. Bad way, dear, no, mean whom is that? Or my nipper think as what there's some. Until you are the buyer, no, water. I did not to me kind of man. Well, you never see a man doing that. I call China, I call America. I would do a bridge there, English a bridge there. And then they are now workers who are doing the Mupa. Be hard, you know. And sad leadership, wisdom, the spirit, you know, and Tina Bassa. Until go for a friend. King Solomon, yeah. Solomon Bible. Ninyans at the door. Listen to this money mine. My man to impon your identity and your friends. Solomon, mum, Kakra Mekanse. Sending a new pen as some buano, Maoisha. If you are saying, I'm saying, you are saying that you don't. I feel I am a yammy waffle. And the idea on your Solomon, I bear your papa up my year. Zana Makacha, so my found that the two Yansa or the Sunni mind. Nana so or stress us by me. Tea, the Okaya, na Osho, my Mumwa, near Mononi, near the you were 25 years. A bit me, I can say 25 years of local and global impact. By Brosukura. Yes, I'm young. Many Okase. Nanama good year. By 150 years ago, Sagranti war. Your first time at Tressa, Asante by a Como, Obibedi, a super, so she Kumasikra. And the Sadian. Sagranti won a brofono, Sessa, Nanama good year. Teach it in Pompons, any idea, no, the coin. Meno Cassasia.
English for ne nyinaa ba sɛ yɛde nana nneɛma abrɛ no wɔn nka sɛ yɛde bɛ kyɛ no wɔn sɛ yɛde bɛfam no yɛde ase ebinom nneɛma yera kra wo ho akyerɛ mpo wei deɛ ne ɛnam sɛdeɛ wɔsi hyehyɛ nneɛma ne ade nti wɔn mu abatam kɔ wɔn ase ɛsan na de aba no wɔmfa nkanka 20 amfia aduonu mu atena sikadwa so no wɔmfa nkyerɛ ne man ne adeɛ sɛ tetifoɔ no so ne ɔmɔ bi pa na nti ayɛ bi nti nyame ne ɛsrɛ ma no sɛ sla wɔ aberante ne ho ɛden anɔpa tututu wɔ sɛ ɔkɔbɔ golf nti ɛsɛ nyame nhyira ne nkwa ne nkɔsoɔ biribia papa biara nyame mfa ngu so no mfa som na santeman ebi nka Ghana ne awiase man nyinaa kakra mɛka no yɛbɛda yɛn papa John Agyeku Nkufuor ase abusua yɛn nyinaa yɛn nan ase na sɛ wotie nsɛm na adesua wɔ mu bebree sɛdeɛ yɛn papa akyerɛkyerɛ yɛn no na yɛde bɛsia na yɛaka sɛ Ayiko Tumfoɔ Osei-Tutu II sɛdeɛ John Agyeku Nkufuor, the former president of the Republic of Ghana, ɔno nso ɛka yɛn nyinaa yɛ ma Ayiko